to Jehovah. For he has done so very much for me. It is Akwaaba Drive for daily dose of positive energy. We are here with all the hits. Are you where Pahanamida? Unto Jehovah. He has done so very much for me. Yeah. Oh, unto my God. So very much for me. Awurade ankura ne emfa nhyɛ awurade anamu. Awurade ankura ne emfa ma awurade. Sansa Nyankopɔn yɛ ne akron. Awurade ayɛ ne asombo. Wayɛ ne abrodwe ne ntiaseɛ so de ama yɛ. Ejawia ni aka nyina ne se awurade ya dawase. Eye wa dom ne utumi ntene atiase. Lift your hand. You alone deserve the glory. Mame awiai sa anya awurade na dom ene ahumabra. Awurade enra kwadwanra samre ya na accident ni si ya wo emfifi ai. Otra aboabo sie ya ne kakra. Enra samre ya. Na ni atia ni sa mi ankasa yankura ne edikan kopie so. Me fa taxi bi e wo ha ya. Kwayo mi free aro ya ne edikan kopie so. So o ga chere se o kwaje yi me dia yi wo haba. Ya ne edikan pie so. Na kwajo nipa mobbo. Ade awurade. Mamite abrabon na wo bono se awurade nimu a. Na kwajo hwe nipa ka anya se the nurse sen ka na wote sento mago. Driver ni no. Mi o video ne wa ha. Na hwe moja epram no. Oh. Na driver ni ba kwehwe sanya ne nan asiebu buafa. Ebia mame se awurade nka ya wo ade ani abeyo. Sira awurade se drivers for nam kwan ni so nyina. Yehowa mfo bia nkonfo bia mra wo Yesu din mu. Se amane ne ba kura mpa awurade hu kwan obefa so ayi wafrim. Na enra brante ne sensen ka ne wona ye hu kwan ya yemfa so nkoyi no. Yempo ye de yasiji so mu twetwa ka nansa. Ona abrante bi o ya aluminium wo ho. Okoyi ne nan ba ko. Ena osan yi ba ko bi. Na nkwa kakra wonimu. Na we moja epram no a. Mama say we na samenu mienu yate asede a. Na awurade aseda ne de ma wate. Yentumi mfa waseda ni. Mira yentumi mfa wa yeye ni.
Into Psalm 139, Psalm 139. But you came, mammy. Okay, send me a ad. Okay, send me a to me. Let's say no. Psalm 139, verse 10. 139. One say and you know a dozo. Into 39. Okay, save you. As I know the pa. What does it say? I say Psalm 139 verse 10. Me da say. I say how soon abekwa ko jame. Tie kwa. I say na how soon abekwa ko jame. I say na me de ni fambe so mu. Mo. Verse 11 no. I say na me say. Esum. I say na me say esumekata wo so. Na eha no. I say na esumekata wo so. I say na de otwi na yira. As and now they are too hard. Even I say, surely the darkness will cover me, even the night will come. What shall I render? Light around me. Even their hand will lead me, and your right hand will hold me. Na David kasa say, afa no anya correct wa. Na David na kasa Bible no nye wa. Ye wo mu ekapem na. Asoto. Ba ko ye. Asoto. Bible mu asoto. Ose nempo na sa me wo epoase a. Sao de free nine neba na obeti ase ye. Nyankopon de na basa ne nsa be kura mi mu. Ana de twi na de ama mo vase no. Is a me said I didn't go to school. I no be den kekan wa kan. Maybe I no be den kekan wa kan. Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. We rock you with all the hits. And then the tree now say the amount of positive energy. We rock you with all the hits. Prophetess Esther Okan. Or say, Holy Spirit, have your way in me. And you might call YouTube. And I say, call Music Audio Mac. And I say, Facebook. Baby, I'll be here. Now I type it. Prophetess Esther Okan. Efia Okan. Don't say you need unity. No download the now so Akwaaba. Oh, Germany abruchi memo. Honor. Psalm 139. What does it say? Psalm 139 verses 9 coming. I say, I say me fa aditi enter by. Na say me fa aditi enter by pofra. Akata me ko tena epuase a. I say honso no obekwa ko jame. E honso Nyankopon bekwa akoye dan. Obekwa ko jame. Kodwa afa nu anya twi nu manka. Na kodwa wiye twi na wonya. Twi ni ko baabi. Mami anawi awurade se men kan kire wo sa. Sa empo wo hyapoase a
wonu nyankopon na wode ni tumi abekọ kojam sa yade bi ana dawo so a sa amane bi na bawo so a ono awurade be yi wa afiri kojo ni awurade pese okan nyina no asa ose nasa me fa okode ntabai kura ekata me ho nasa me kokoshe poase a awurade be dey obeba kojame otu aso ose na ordinansa ne fa beso mi mu awurade de ne nsa ne fa beso wo mu verse 11 no ose na me say na me ka kire wo say esum bekata wo so na ehan nane anajo na ehan ebe nane anajo ose na esum bedru na esum so bedru na anajo ashren se na anajo be shren te se wia ose esum ne han be ye wo pe awurade se men kan kire wo say esum to wa brabo so a obema han ato wa brabo so na esum no ubehu ne say han oja asam na wo kan no wanga takra wo ntia ase Sauti asi anka beka se awurade ma nya sha ma brabo. O se empo esum bekata wo na esum no ebe ya najo na najo no be ya han minisa najo no be ya te se wia sa o se na esum ni han be ya wo pe esum ene han be ya pe wo ani so sa unhu difference we are not going to say any difference because se abrabo no esum towa wo ba bia wonya dan wo mfa kwadade ba ko ehiam ne se metena radio so awie shamle bia me ni padi nkobo efa abrabo ho because abrabo ayabona se bo anyo obi ama na nkyere pokese mu a wura pokese mu a wuntimi mpie uyira what you say enu nti wona ekwa na johano se wo ekwa so bi nko obi da wose mi wura me pesa me no ko na waka kire se ba bi a mefa no fa hobi that is pokesium enti abrabo te se ne ye de wa akosi kwayem na wunim ho disa ye kire sa na sa ye ba kire so a disa kire di amponyankopon asam a wode yadan wode manipa di pagya nipa ano se na sa esum pokata so a sa esum edi wanim a sa esum eba so a mema sa sum no adane han edi amaw hallelujah amen awie hwan esum akata ne so why the sum ene ne diasie why the sum ene ne ham why the sum abada brabom why the sum atete no awurade se men kan kire se wo be ma han ayadai akata so sa ne mpo na se de ko hye poase a obema na basa aba be yiu sa awie so da mane mo awurade suma na basa me yiu amen wa me ni santia mam awie so da koda na mu a awurade suma na basam na me yiu amen sa musuo bi na to so a awurade suma na basam na me yiu amen niema bi a enkoye bia kwadwe totam bia ya na ye awurade sa because sa wo hwe obenkum wo hwe onifa ni oboafo bi ani ho wachine wanim obi ani ho na ka wo nko a enti sa awurade antere ne nsa ama me yiwa na waka edwam awiai awurade ntere ne nsa no me yiwo bi amen Psalm 23 verse 3 Akwaaba Drive. That's what it's Ahenkan FM #1 station. Akwaaba Drive. That's what it's Ahenkan FM #1 station. Psalm 23 verse 3 Psalm 23 verse 3 What's it say? Na also ojojo me kra na awurade ba dwetwe wo kra also ode me fa akwanti so wode wo ba fa kwanya etere so se awurade tere ne nsa na se wo yi ufra mane mu wia wode wo ayadai wodwetwe wo kra wo ma wo to wo ma ne wo pe wo ma wani je wo ma ne wo hwehwe ayadai eba mu na wode wasi kwanya etere so se ne be ya wo nyira awa brabo mu praise the Lord hallelujah. Ewia ya busuafo bi amfa ne college emra. Igo we Jesus solid them na obenya. Let's go on for hoide. Be na ya de chew kwa. Kwajo se urade jojo kra. O ma ho top. Sa.
awurade de ofa kwanya etene so. Verse 4 say na sempo na sa woda owuo sum ka bi mu pa da bi esansa awurade betene na basa ba bayiwu. Amen. Awia minim ohawo awonamu wadwo nipa bi wo hawo sa obi kana sampa kyerɛ wa ubesu ama no sa wo de awonti asɛmba ya de yɛten sampa amafo di enkomo amafo kan sam kyerɛ yɛ because I am a pastor. What's it na empo awurade betene ne nsa dai ayiye awia awurade nyi wo bi odama ni mu. Amen. Awia awurade ntene ne nsa no mpegye obi firi koda nam. Awia awurade ntene ne nsa so obi abrabo atɔ amane mu obi abrabo atɔ afro mu obi abrabo atɔ foma. May the Lord restore that person. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Psalm 63 verse 8. Mami abrabo no ne ne wo kan wa asɛm no. Anopai wo sɔre ya sɛ wo kwa akodi dwaba. Edwana wo kwa yakura ye bisi basa. Obi wo wo di dwa ni wi a ho na ekabo eba. Ehɔ na yade wo nim ba bi a yade ni be fi kura ba. Eda sika be si ni nsɛm no. Eda wo bi be fra no be ka asɛm de bi a kyerɛ no no. Eda na so be te asɛm da no. Saa da no na ne yade bubuo yade no etumi ba. Na wi awurade se yanka asɛm da nkyerɛ wo. Psalm 63 verse 8. Psalm 63 verse 8. Osese. Ose. Me kra bata wo ho. Tie enti o de wo kra ba ya dan ebe bata awurade ho. Sa ose me kra bata wo ho e di wechi. Awurade no se yanka nkyerɛ wo. Ebia na obi nim se ono kwa na mabrabɔ mu oni buafo bia. Onim se na brabɔ na ɔbɔ no obi ani wo betimi aboa no. There is no power, no spirit biara obetimi aboa no ama na brabɔ na tumpɔn. Ene awurade se yanka nkyerɛ wo se wo kwa wo ba nyina ne kra ɛdan ɛbata wo ho. Anu nti no obi timi hia wo se mame obi di wachi. Nyame wo betimi adi wachi. Baye ho betimi adi wachi. Ho moni bi betimi adi wachi. But sa awie sa enye nyame wo na di wachi. Na wo moni bi na di wachi. Na wo tata wa bɔ ne ma pagu a Yesu mo jan kanadim ka amen. Because I was sa abrabo ne kwan etene maw. Na ne ma pa etumi ba. Psalm 73 verse 23. It is Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. We rock you with all the hits. Psalm 73:23. Mami, and now you say, awurade wo hom edi wachi a wo bobra eyeye. Say awurade wo hom di wachi a ne odo nsa besom nkunimdie eba. Say awurade wo hom di wachi a ba bia abafa bia eye good luck, enya bad luck. Say awurade wo hom di wachi a edimpuntu ne nkwaso eba wabrabom. Enti awurade say na mede me hom ba den ebe bata wo de ho. Psalm 73 verse 23. Psalm 73 verse 23. I'll say. Na me de. Metna wo nkyɛn da. Awurade so wo betena wo nkyɛn da. Na ma so nsani famu. Na awurade so wo beso wo nsani famu. Sane ɛbɛya wo nan anya dai ehwinti boɔ. Sane ɛbɛya obetimi akɔ wanim. Sane ɛbɛya obetimi abɔbra. Sane ɛbɛya ne wo nsa beso mbe begyina. Enti ɔse na me de wo mfiri wo nkyɛn ponkɔ. Na ɔtamfo bi aba bɛ dai aba bɛ haw. Ɛna wie wo store hɔ. Nyame wo na metena ho. Amen. Sɛ te ka mu awurade wo metena. Amen. Sa wonam dwa mu awurade wo ni wachi. Amen. Ba bia obefa bia by the power of the Holy Ghost. Isaiah 41 verse 13. Because nyame wo hom eka ho a emma bibia wo ye bia ekoye edema. Avedi e fra hom. It is Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. We rock you with all the hits.
minutes. Kwajowanya. Menya yanko. Isaiah 41:13. Isaiah 41 verse 13. Also say. Ose na me Awurade. Na Awurade na afei de o kasa no Ose na me Awurade Onyankopɔn. Tama yaka Samson no na wuhu nipa kora a wo kasa no. Afei de Awurade abɔ din sɛ na ɛya me Awurade Onyankopɔn. Ose me kura wo nsa nifa mu. Awurade se wo be kura ɛwɔ ne nsa nifa mu. Ose me na me se wo sɛ. Awurade no se me nka nkyerɛ. Ensuro bibia. Me boa. Esansa no Awurade aka ne ntam so bɛɛ dai. Ɔbɛboa wo. Enti kwadwo abra abomu oni boafo bi ese Awurade. Sa ekwan bi betimi abia gise Awurade. So bi betimi adom wa gise Awurade. So bi betimi aboa wa gise Awurade. Enti oso obekora ye ewo ne nsa nifa mu. Na onu Awurade aka ne ntam so bɛɛ dai obɛboa ye. Awia ye sere Awurade sɛ boa biara wo hia bia ɔmfamra. Amen. Awia ebi obi hia sika mo a. Awia yi obi tie ye wo hia adwuma mo a. Awia obi tie ye wo hia wale mo a. Obi hia ayaresa mo a. Obi nso hia sɛ Awurade bɛdom ne ɛba ba kompe na nka wosu woni fie hɔ na nka ne watɔ no. Ana Awurade sɛ kɔdwa asam ne yɛ sɛ fa ne biem. Ɔsɛ na me Awurade Onyankopɔn. Na me Awurade Onyankopɔn. Ɔsɛ me kura wo nsa nifa mu. Na kura awɔ nsa nifa mu. Ɔsɛ na me se wo sɛ. Na Awurade se me se wo sɛ. Ɔsɛ ensuro bibia. Na me boa. Sɛ ensofo how. Sɛ obi se yɛ na wo, obi se yɛ na yɛ sei. Ɛma wakomentu. Sɛ Awurade se awie yi, wo wɔn kwan sɛ wo boa wo. Ɛma wo nyinsɛn. Na wo wo. Na yɛ to wo badin. Abre ni abre bia. Ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Psalm 143 verse 9 to 10. It is Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. Abuja Bakwane so na ade. I can see, I can tell, and I know it's your grace for my days. I will sing your praise. More than my mouth can testify. Oh yes. More than my mind can comprehend. Psalm 143 verse 9 to 10. Kwajwa Psalm 143 verse 10. Ɔse Awurade yimi free verse 9 ɔse Awurade yimi free matamfo nsɛm. Afei de Awurade di wachi. Awurade ka ho okura awa ne nsayam. Enti wo ka wa asɛm akyerɛ na anwumre. Ɔse Awurade yɛ dai yimi free matamfo nsɛm kɔ. Ɔse Awurade yimi free matamfo nsɛm. Yimi free matamfo nsɛm. Ɔse na wo nkyɛn na mede ɛsɛ wo nsɛm ɛna mede me ho ma yɛ dai mahyɛ. Obi ka so de ne ho kura babi akyɛ so de ne ho sie babi. Sa Sanya bɛyɛ musuo ɛnyɛ dɛn ɛnka no. Sanya bɛyɛ amane ɛnyɛ dɛn ɛnka no. Kɔdwo sɛ wo kye akokɔ na sɛ wo de ni ɛhyɛ kɛntɛn ase a obi hwehwɛ na obehu no. Dabi da sɛ wakora ne wɔ baabi. Enti nipa sɛ Awurade wo nkyɛn ɛna ne mede me kra me nipadua bɛyɛ dɛn ɛbɛkora ɛnyɛ duro. Kɔdwo ɛnyɛ mɔtɔ. Dabi o ɛnyɛ bansere. Tie me ka wa na ɛda wo sa no ɛkwa. Ba sɛ wopɛ baabi de ho ahintanya. Ɛyɛ Awurade nsɛm na ɔsɛ ɔde ho hintan. Powerful. Ten. verse 10 ɔse kyerɛkyerɛ me deɛ wopɛ. Afei de Awurade nkyerɛ wo ne ɔpɛ. Ɔse na wo ne me Nyankopɔn. Sansa ɔno ne Nyankopɔn wo betumi aboa yɛn. Nyame bi ani hɔ. Amen. Awia ya bi sɛ Awurade sɛ Awurade deɛ na wopɛ na memenyɛ ma wo. Ebia na Awurade pɛ sɛ anɔpa bi abɛto dwom ama no. Ebia na Awurade pɛ sɛ anɔpa bi abɛbu nkotodwe no adanase. Ɛwɔ sɛ hu ne Awurade ɛpɛ ɛwɔ ho. Because obi a wɔsom bosom onim ne bosom no yɛ den ɛpɛ. Obi a wɔkɔ nsuo so onim ne nsuo no yɛ den ɛpɛ. Enti honhom na odi wachi no deɛ no ɔpɛ. Nyame honhom na ɔka ho no deɛ no ɔpɛ. Enti ase Awurade mede me ho ebesie. Me kura me ho. Ewa wo nsam. Awia onam kwan so a wo kofie. Sɛ bia onam fam wo te kaa mu. Awurade nkura ewa ne nsayam. Amen. By the power of the Holy Ghost. Amen. And the name of Jesus Christ of Nazareth. Sanya bɛyɛ asɛmusuo bi ba. Kɔdwa Awurade betimi ayi wo afiri mu. Amen. Ewo yi dai emma sɛ. Awurade mo ayɛ daa. Amen. Na wɔnom yɛn. Amen. Na wɔnhyira yɛn. Amen.
ɛwɔ Nazareth ba Yesu de mu. Amen. Enti asɛm na wie ne sɛ yɛ hyensu asempa Awurade de na basa bɛɛ dan ebeyi yɛ. Awia yi Awurade nyi o. Na ɔka ho da. Awurade asɛm a ɔde soma me Reverend Kokunkrom Africas sɛ awia mi mfa emra oni. Ka hu sɛ no numba yɛ de commentary bɛbrɛ o because still Afcon no ɛda so a ɛkɔ so ɛwɔ Cote d'Ivoire. Media ya kwanya bi ne abenya ne abewura mu. Enti akwanya ne ba ya ne aba abewura mu. Omoje time nso ane de ama ho. Gwa yo omomle. Aka unsa ya the natural remedy nso bebra o. Udin 4 o'clock imu a. Enti hye ne nso pa. Tembia me pese me ba me no ye cha de. Na nso nya de. Kwadwa asem ya abai odi a obeka ne sɛn. Asem ya ba odi a obeka ne sɛn enko. Fa me dia beka ne sɛ o se na sa wo hye epuati mpo a o so de ne nsa ne fa. Quotations be 5 a kinkan ne nyina no o yusu ne nsa ne fa. Na minim ne nsa ne fa no minim tumi kura wo. Sɛ obi o sɛ ensa mienu no ne tumi ewo mu pa ye wo nsa nifa no. Wonsa benkum no tumi anya dan enim se nifa no. Enti so obi ye wade na sa odi nifa ne ponte ne so a wo ne waye ne obehu maya e wose bibi eden esi because there is power in the right hand. And offer the make can say Bible na akasa. Yes. Yankopon na akasa. O say so ope nkwa ana say ope say wanamo esisi ya fa ho to no rade ne so. Okay, hu ba bia obo sumidi da bi da ala so bo nsuo bi obo bia bi di o so no awurade nkuto na de nyinaa mu emfa ye ne ento ne so na sempo sie osumu a ode ne nsa ne fa no ebe so ye mu ne oyiye firi enti ye na wiye me nua be ma me nua ba kojo ne preaching na ewiye onfa ne ho ento awurade so na no nkwa na so kɔ ahohiahia mu a ode ne nsa ne fa ebe yi no me da ase wose na afadia me de me nsa ne fa ba dan ebe yi that says the Lord. Ewi awurade nyi obi yoda yade mu awurade nyi no yoda mane mu awurade nyi no ewo Yesu de no na me pa cho say bi awo asase bi da kwan ho efiri oda ekosi asene na upe o ton asase na company bi aye krado se wase ase no obeto se eye 1 acre and I say 2 acres ye beto enti free number isisi a 0244 87 63 eye number e was free wo asase eda kwan from Odna to Asenia when you lucky say company bi ebe say eto asase no edema enti baby I will be a fast na wa free number ya maboboyi 0244 87 63 na wasase no ye beto wasase no ye beto ama saa so na se bia ukura mobile phone ade ba kompa ya na hia wo ho eye ne charger mete hai me charger eni hanti me phone yi ekolo battery a chese nyame amamu a bedum ansa na makofie ba wo pk se men kan kire central ma phone num enu ntina OPK Dynamic Enterprise or the OPK 200mm cable at the aba. Chese or the charge you phone or the handed dokora, ultimate the charge. Say baby anka kojuti now a train 10 not the charge in the phone. Aye Android phone, iPhone, Tab C, ni no OPK etombi. Sanzona OPK power bank. When me will be and coming while I cry. I'm turning crass on them back. And what den battery and so what day. A jiran and answer preme. I don't tip bomb and so being happy. And a OPK airport. And soon you be a bit wow pa. The sound you good. As soon as a wood ya battery no etche. Jiran and answer preme. Open now there. OPK multi-purpose charger. I just said the charge phone. Phone be a crowd be a no ni bituaso. Nyapana se wo yusu a de keke. And a friend baby in one. We are 3 in 1 because a bro more than 3. And you could pay binato.
OPK smartwatch. Obetimi are connected to your phone everywhere in this world. Onam baby kra wo phone ni da fie na connect ama watch no. Inti call by beba be si watch ne so. Obese o send message ya obetimi send afa. Baby bia. And na OPK iPhone batteries. iPhone 5 up to iPhone 14. Open the battery. Hey, OPK. OPK se bra BGB. Yo OPK handset. Acha say no so. We use has a TB betimi abo. So nya OPK has a TB ababo pa. Ode shisha so send your kwadwo de shisha na so yi. Onya kwa ha ne ho nyifo no amia so pe. No ditie. Epa joko akemoda market wa. Baby a ton phone bia udru a wo se OPK niam ani bi. Okwa enkosa ko kansa wo to charger keke da bi. Ka cho mo se OPK charger ni bi. OPK battery ni bi. OPK handset ni bi. Se nipa ne ka so ni bia ka che nso nkofa bi na otwi avazo. Ebe a jobe to me a friend 0242 526999 and a 0542 321314. Okwa asumdwe ma phones a ebi ewo ho na akwa akwaje bi. Eba Jafra Common Community Hospital. Hospital papa ni nie. Ubodi ya ne akwa ha entume sense o musa yade ahodo nyina. Yade bi ani udi asie bi ho na wo se okọ. E wa Samankase Stadium Road. Ga West Municipality. Open na obehu ya. Oni emra medin south ro. OPD ye adwuma, lab ye adwuma, theater ye adwuma. Your nurses for doctors for midwives for achese o mo abobbe. E wa de kire nya disuamu. Achese o mo akwaje ntete aso mu gira na so mu ye adwuma se ya wanwa. Because ya de ne hye o mbehu ayi ama odura mo anom ama ho ato. Ye adwuma 24/7. Empo se two anase hania ene wa oba so. Now pese wuyi a there was special doctors ya. Omo ye sa surgery no. Omo den sa oni ebedin sa so. Anase obe frem painful se shi awa homa iso. 0597 005763 0597 005963. Ofra sabi ti mi aka. Bube. I can see. Abisha for midinde kwa kunkroma fricas. E kwa commercial break abasisia. About the natural remedy better also. You have a lot to share. And for some coffee, and then more fashion, and you can't bomb my did you, my dear bravo. Ohimamia nkambo juma e wompem na asema emre wompem pa o. Menua kawakoma ato yem amaje herbal clinic esa enyadewa nyina. Wono esa enyadewa bi te se bema wayemre e wompem bema wontomenwo. Wo ema afemu nso amaje esa enyadewa bi te se asekeka. Wo ba wontomen enwo nso amaje behwe na watenete e de amawo. Se krampo na mefe dware ba na so me ho keka me de se zongola chichi e na achimio. Dabi amaje esa ehunemu ni yare bia sempo webubu eguko anase woni pedue nyina ayemre wodane weni e de kire amaje herbal clinic a wonom ewo emfidie wo ho a wonom e de ebeso wahwe ehu yare a ehaw ansa na wonom amaw anwedru wobehu amaje herbal clinic kire kwan ewo odan aboabo any gas filling station no ene di enfeni mu fra won ewo telephone number edidi soyi eso 0244 877 840 anase 0205 045 655. Call Amaje Herbal Clinic Nanya Wayaresa. Ago Adeshimema. Minkrano boni Frimpong Enterprise adwumawura wadi papache intina mani ajesano na minimi se achim dane ni mpatamade se wupe provisions pa duduo mato a Ahenkan se na provisions duduo mu nyina ene electrical gadget ni nyina awo Frimpong Enterprise adwumawura wadi papache achim dan Mandalina Hotel ase ope ana Frimpong Enterprise bo se ebabamba meche security so dia cameras no 24/7 ejina so unia na me bepie mu aha no na eko na eba na eko na eba anyomani
say your tea tomatoes, say your frito, say your mo, say your biscuit, say sunflower, say detergent, and now milk. Oh my God, never be wope sanitary pads and na padlocks be buzuze tam our Frimpong Enterprise Jumura when the papache ade bi wope ato agogu store mu no ye wonu doso po ha ehutra eye papa ne boada form ma mu pe product bi say sugar, toiletries, milk, drinks, any communion one dey keka ho agogu mu shop there woni problem kra Frimpong Enterprise drink depot no our Mandalina Hotel Abronsano and a Bempa. Train, I was 0244-897-525 and a 0242-111-236. Frimpong Enterprise, a Bianum Kobata for our Achimida, a Dumura, Yawa Achimida Mobile, Total Filling Station, Yaniji and Bank, and I want a Dambakum between Court Stationaries and Electronic Lane. I Ben and I be banking a hodie, soft drink beer open on Sabeka. Now, provisions in a home bad there. Any ye were new branch our Achimidam Quantanim inside the new market building. I ben or dance secondary school, a quanoso, which our dance school. Frimpong Enterprise, a Jumaura, with the papache. Hey, Efia, you watch papa. Bra, Nancy, Yadia me yade, and you don't for being a chair me, kumi about here, and Casabre, a dibone. I don't know can once a miana. Bia. Kumi about tea, dear, a bois Emma and Quabo in Pedrium Jan Nasu ye, Nesenia, Modin, Equity and Rahudua, a one Pedrium. A tea bag, and a pebia, we back with the two so shemwa, military bears do ecosidum and terminal, now one nom, and Ranso Sa, but what did we are Wokoda? And if I do pee, and I know Kumi about tea, I would do one dance here, or how would be a Pedrium? Kumi about tea, a bay if you are Shannon so say, or Barpin for, or be on Maquadanu for, and now without in Frisha, a duty, a dray won't me and numbi. Ubenya, Kumi about tea, a biato, I will be our tone row, a hoodro. Kumi Habati, yes, Sumo Herbal Center, and Sanwa Juma. Dr. Paul, Kumi, Minta, the Dasuyano. Obeti me Afreno, it was 0248 716402, 0248 716402, and 0503 785656, 0503 785656. Kumi Habati, Anna, a immune system support. FDA, AJ, a ready and clatway atom. Yes. Tomrosi, no finna you say. Media down to us, no matter how far we come from. A mighty power of a buy, Adarum, a face, or the mighty power skin ointment, Abeja, Ama a 200 year rabbit to say, Kakare, mighty power expert ointment. Your cocoa drama, Pama will be a cocoa if you free. Say, would the slash pet, not echo, order for and Makoko and knew them. Mighty power says, so we at him, not yet the stone cracker. We hear mighty power keep fit laxative, so we have no bomb. Na kutua we hear mighty power hip fit laxative e bema uyefunu mu ago mighty power tonic e yema sisiare ne mamoja so die mu afusa ne yi mighty power esi ho poti semro yi enye mapemfo abatan yo mankola nofo ene nkola omunya mfie dum etufo frɛ 0242 725 009 and now say 0243 122 192 FDA agi edwadie yi nkrato yi ato. Sa open phone accessories papa bi te say charging cable, charger, power bank, AirPod, and a face smartwatch a bo monitor wapom den dia. Eno ani OPK product. Eno ne papa no. Driver, jina. Na fa me ko obode ensa wom herbal clinic. Na me fa mani ko twa mansa ko ka dientia. Obi ade ne yade ko hodo mo a. Won fa ne yade ensa mafie bi. Na onya na yaresa. Penivasi na me fanko na so kwadwo ayalesa mo yade o mo sa yade bia ha obi a wo kwa o mbesa hwe yade bi ti say stroke, hypertension, fibroid, infertility, diabetes, hepatitis, hypertension, sexually transmitted disease, prostate cancer, infertility, and asempo udwale na wuti ho saa wuti ho gria obo wa kuhu mesra yade aka wa to dem yade bia ha obi a wudi kopie mo obo ade ensa wo mu herbal clinic a wo mbeti ne te say ye funu yade ana pai
ntumi ngo bema ana oba ntumi ngo oba wo ne bema da wo ntumi nsane wo bema wo de boss wa no agye mu yade be ne ha wo wona se na atatai ana se wa honhono moja broswo ana wuni moja wani ase ye fita se ye nkrodo yade bi ha obi a obo ade nsa wo mu heba clinic timi se te se ye 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura akwa akonom ama watimi anya wapom di amapa na se wuko yi folder wuko hu doctor ye screening ehunu ba bi ayade ne hye ni nyina ye free mitwika wo krom ha obi afo me hyan a ne ho adanse enko an odie doctor no ya ade wabene kwana ya yalhwe obade ensa wo mu heba clinic ewo achim odan ada a eben masalachi so mails wonom pe number no 0532333372. What's in so when I think it's try no Vicky pass papa even mathematics onya A1 science A1 social studies A1 na school no enyo mu ya only believe senior high teachers for no woman bene papa me buy ko tro ne de enye kura o oh me se fa ne ko only believe senior high omo ya courses ni nyina bene for sister banchinya e ja na kire abofra no de wo sister ni tia pon na wo hu hwe a ne ko only believe afi omo mo tro nso hwe ni nyina pa menua am afra ne ya dachi o ha BC so hwe omo mo tro ye se wa pass yo se won pass yo fa ne ko only believe na the sia me ne we ka say no woman bia admission a wo mo chi mmofra no form 1 form 2 konya da ho no mo se sia make say yes body anyone ye din kanfo only believe aba abofra ne ko ho na ne so hwe ne de kwa bia school be ma chechire for me for so abofra na pass ne de wo mo be ye wo school fees so de ne border from boko obetima twa ne installment kakra ko yisa abofra ne be wie school nua na say ni papa for dosu eto bi ka say wo ju sika no wa ma abofra na kwanya wo school mu ma mempene ko school mu na ne school for mpedi for no enko kasa na say do sika fa ba bi dia e ma school mu me complaining so ya bia ne platform ma wo cha admission school fees crowd ya e ma ne nya dadwen wo dia ne say wo only believe senior high. And if you want to know Achim Gokrantum, another friend 0240-202-148, another 0247-670-736, and 0500-041-317. Only believe senior high school. It is Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. You rock you with all the hits. Vibe, your daily dose of positive energy. You rock it with all the hits. That's what they say. Ahenkan FM, #1 station. Kunkum Africa. It's 12 minutes past 4. Abranta Machide. Ayampa. Obintona kukwa bedi akwa. Ase nipa kro aton wan na wa ase. Enti me frau. Odon na ya agime so. So ati ade. Obi won so na ya ba obefre na onfa. Na wo ye na hi. Ade mu aboni tirimu poso pese oja wo.
Bana bana. Ba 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 ba. Is that? I don't know, Jimmy Sue. I think I catch you, say, Afcon no commentary, no. It's about 20 minutes near Jabwama. No more about your mom. No, no, papa, penna commentary, not chassis. I just said, and you're fed the agro. It's a Akwaaba drive now, rush hour. But jump to the enterprise for seven countries store. They are the best. Mr. Mensa, I don't know. I say about to say, yes, sit down, ya. Oniko equal. A Danya or Pese Osidia. A jump to the enterprise. A patch of cement in a partner's open that door. Open iron rod. 16mm to cutter rod. POP plaster board. Adibia opebia. Say painting so now pa. A bema obebrikwa. Ope plywood. Ibia. Marian board. Yawa kemo da akaba ni junction. Yani yayi. Ade din hwe animo. Na ubetimi afra Mr. Mensa sesia. No bisanse say me pacho o cement wo ho. Ananadwa ope kra mfre sanse bebiri wo ho. Egu o chapo acheke na paya. Ubetimi afra 0208 123872 and 0244566880. Ofreda on sabi timi akabi. Na wakwa jode Mr. Mensa adansi efie ni ho eba cho Yesu mo haba center for semen kanchiro se edro wo nya bi no ma honam sisu honam so dompe sisi dompe so amantin eda yie moja edi afrisane aya kumi hebati onum bi akopa bi menansen anopa bi anu ana meno ekodanso ana manumbi ejitam bia me ho dempa e uhia pa ye nsuohie wo de tunsuohie ni mu 10 minutes yi na bon nsuo no bon guna enu anu no ehia milo ehia sugar ehia pa no num ne wro sanse wo pa pomodeni ahoden e ba cho onye mo a menumbi Oma kwada ni for excuse me. Eba chebe bronya 10 years so away. Ebi na no na beba. Pharmacy shop, chemical shop baby ah. The Dr. Kumi. On 0248 716402 and 053 78 56 56. Okwa Green Pharmacy so pharmacy. Chuma si drugstore. Amwafo pharmacy. Ochiniba drugstore. Kennedy drugstore. Uru akem swebra Bosume pharmacy. Bosume no me se hono ya me hwe ni ye. Ahwe ye pena no akwate. E di asem aba. Se anso na wo fire drugstore. Ena kwaku amwa. Kona kope bi to na bebo a. Ope bi nso atua na akọ ho. Osabe timi akabe. Obi oyusu bia ese aye. Okunkum Africa. Oya kani anko ye bo. Give me to them. And say ya me mo jingwa manfo business say bobo no nso. Am se me so. Na kilos inasa. Ere dia ma so. He say a man ni pe bobo ni pa o. Okunkum Africa. Yeah. Bo. Me de ma won na ya nkroma. Young girl no. E ho no kan. Me pa cho don ku venture samen kan chiro. O ma buru ye de. New year ni mpo de na chance. Because obi akotu nsan ho.
And when Jimmy drew a man, Jan, so I'm your Medanio. I'm so the member share chira for me share. As I say, me a catch. If I jump a soft drinks, alcoholic beverages, and I say, Casa Precono, any distributors ever. Only I'm making shout so. A bemo need you pay at it. Don't cook ventures. Be added than a quim. And Sunday so nobody that form. Created do send out part to about send to me Kabi. Yo Pebia. About your sunny staff rise at near Jubilee Hospital, Boabo down main road in the Swa. A ya Freya 0555 486990 and a 0556 252668. Don't cook ventures. I didn't hear man is unti. And my mom for 2 gusuto. Brantem now so bra bejo there. It is Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. We rock you with all the hits. I think I catch us Wednesday bia. Natural wedro. And until natural remedy and fenya grandma for dance do mo de benti bia me wa ho den say be yo. That remember dance di amam for di kire. Enya easy cra. Amam for ni je ho. I don't mean Dr. Bracco. Ya de bros sia. Ono so nim de nu brane hama. Sunsun mumpo de jai. Oti sunsun ni moti say yi no. On say haba na wa ho na no na na ye de ya aduro. Ya nkyere wa wo hu da. Enu ti ne trans ya ne kyere wo de. Sa ne be ya obehu de. Now the day aya adwuma de. We are rapping now. Promotional Enterprises have more go. Na men kan chelo. Say Yenti a friend na adwuma wura no na no nam kwaya ni interview. Sa nam na be kan interview. Say unimu amaka chelo. Bena na no mo kan interview. Was interview. Say kwa kan South Africa. Better South Africa. I'm Gajero. From Promotional Enterprises, I'm in Canchelo. Sat near a friend of Juma Urano, a Juma Urano, a captain band. Ah, man for the abono. In Jisanka Blackstar, no bank on non captain. Chroma de no equal. Then I'm Gajero. O Nico equal. You are so unnecessary. O man is as on your way. Nientia make us and say a bandy dready muamasa or wabotra didija. Our customers home abotre or casade. Ena near manes wa teteso. Ebra man for pejo mudimuno no unlimited nediano. Daddy no tricks you more. Opa koye bi se o moka. Ejose men kanchero. Sound in mbra medija. Tofe na opede ade. Eho ye supermarket enti bibia ho. One gas ba obe yi wa ade no akotu aka. Enye obi no yi ama. Because una wunim ne ope. Enti ne ope no ebia wo ho. Promotional Enterprise no. Yes, so cosmetic store. About the body spray and I say perfume. Bibia ope pomade. Bibia ope bi enku bia opa to bia ona was over. Yes, so from Point Nest. About the drinks. And insu ahodo. Obi se bottle water. Bebre kwa. Brandy bia bi. Juma die bia udi bia no ato afa ho. Ground floor of Madalena Hotel one year. Na obi bizam se ba ko na wabie na nkwatanum new market ope okwa afoforo nso o eno a obehu se ya twere ne Promotional Enterprise adwuma wura nie e ba cho na no akwa kodin sa so bibia opa to bi akoto ne border from boko 024489 7525 0206 473953 0242 111236 Jumura. Oh, where the Papa Naja? It is Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. Debbie, I don't buy me, Debbie, I don't buy me, Cabinia.
Cabinio, eh, Cabinio, Cabinio, Amintia, Abu Jamaica for you now. And Emily, I say, eh, we now may I need you. I'm here. I'm a Baduba. It is Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. We rock you with all the hits. Kung Chroma Fracas. No, no, me, I had the commentary bar. Moloko ni Tanzania. Na mo gra wan na betimi ahye ne yongo. O me no wan ba na betimi ahye ne yongo. O mo wie ya Dr. Congo. Ene Zambia. Na jazo omuzu di tuam. Na me ba mcho Ghana fo e be bota me. E chena Ghana for match. Ah na ada na Ghana for de omode yakwa akwose 81 gwa. Ye ne Egypt for 80 ni so ye ba na ye ninti no mo ahye ye. Ye bo 18 pe no mo ahye ye. Nanu ye kobo 8 e no mo hye ye. We dey abriwe sezuguzu echena because eya na you dodo echena na mebisa se echena so Ghana fo betimi ahye Egypt for na we ya sembisa mesro mani matem we nso ya atem didie dabro se asua kokunkroma dabra o yale ebede na Ghana fo etimi ahye Egypt baza ewiemu nyenyankopon sachera na se echena Ghana hoho ebe sane ewo Cote d'Ivoire na Ghana for ahye Egypt for ye ankama for be di akoko na abisua for Dr. Brakwamba we eye short 10 minutes per doctor and ye ni time kra ye sorry ya na commentary etua so and dey ye mie phone lines ni ye wi a na wa do number na to janya wasum bebu ne na man phone from no mo emisa kwase ye say ahaban bi di wagashi ananya eno ano no Dr. Ben Mike Nkaka. Yes, I have been di wagashi. I had to say bunto habai no. O de Mike no send your TB Albert na man yes am ba jo bebre. You won ba clinic wa send your hot ya net. Now, yes, I have been di wagashi. I had to say bunto habai no. Doctor, sa habai no ye de ye den. Yo, me chia etiefo nyina na ye nda urade ase. We minum so bi etie me life ana otie en life. Wagashi haban ya haban a edi juma bebre eye enioma bebre aha eye enioma bebre wagashi haban ne ye enioma bebre eye enioma bebre obi be bisa se enioma bebre bi te se den yo wagashi haban se ye ko na yipa unse nantwie pompo bo bi a yes aya na ehu pa ai edaze bekum no anazo benyanko ekunipa de bo ni patrim ni menemu ekunipa no entem na nyame ye wadom a na obehia wadru yefo na watumi ye wadru se ne na urade ayo obi adom a wahia na dru yefo ho hayi sa pepepe
ye wo bi ho a afibia na ntwie pompo bɔ no eno ya na emusu ana enye musuo yare a ewo ne nipaduam enti afibia wo se eba afie bia eba na ntwie pompo no de ehu pa ne se ebebo otirim okay utidue ye wo hoi because ntwie pompo bo otirim a hifa na ode aduro fa akotire num okay wodi go hwene musumo kra ne kɔ no etumi ye de nkakra na wagahye haban edi dwuma soronko okay wagahye sabi ye nuanom kramofo ana ye nuanom mosrems no om de ye aduane di abrebia om de ne oma bebre wagahye haban no papa om de ye aduane di om de ye aduane di papa ye Christopher de ye twitwa atotwene dwonso so om na om to ne din wagahye okay na ye adwuma bebre wagahye ye pompo aduro number 1 etiefo etiem ye na om nhye no nsoma me sɛ de me kyerɛ no ye ne saa pepe fama me okay obia na ntwie pompo abɔ no wakoto no anaase wankasa na abɔ wa na waye na ede asomdwe aba obɛpɛ wagahye haban maako 7 maako 7 enson sɛ wanya 7 na ntimi nyusu dabi okay ɛsɛ unya enson no obɛtena no petututu wobra abosu ato aguso okay anopa tutu be tambe be nusia 5:30 to 5:30 okay 7 crowd here foul 7 ye foul yeah okay enti oti wagahye haban ya obeti maako 7 nson na wapɛ bɔɔde haban ɛmono no watwa kakra bi bɔɔde no apem ana sampa ebia twa na haban no ɛmono no nkotwa de adwan no twa ɛmono no utwa ɛmono na wode bɔɔde haban na dudu eja okay wode dudu je wia na wabɔ modern sɛ obɛyɛ dan obɛdudu wagahye haban ni nyina so maako sɛ kropot mu sɛ gyemu enye hwe dudu ne saa mame wodudu wia na wode ataataa so okay ɛwɔ bɔɔde haban na wode akenja ayɛ mmerɛnum okay to wode bɛtaataa so saa 7 no nyina wode bɛtaataa so wɔ bɔɔde haban na wabuka afano na wabuka afano na wabu ato so na wasan ayɛ dan abu ato so okay nti woboto so saa na wode ade bi akyekyere te sɛ bɔɔde haban no bi kra na wode akyekyere okay wakyekyere afatu bosu ye so mame okay anwumere no bɔkɔ ade akyi anopa na wayi na wasanem wosanem a yibaako sɛ soso a timomienu na fa posa oposa nsuo nko a na fa gu atre so na fa gu hwenam mienu ni nyinaa mu okay anwumere nso ye ne saa ade akyi asan ye ne saa kosi sɛ 7 ni nyinaa besa sɛ nantwie pompo na bo trim ɛte sɛ dian ɛbɛkɔ wow ɛbɛkɔ obia nantwie pompo bo trim pa woye wie ye ɛbɛpai wow ɛbɛpai ye wie ɛbɛpai na ɛpaya mesrɛ so obɛhwɛ ne ye sɛ o mene de apai no moja sufi no emene bomodin sɛ ni nyina bɛba abontin okay me pacho na ntwie pompo aduro number 1 no doctor no kwa ne ade ye anya no nko a na de bembie ɛyɛ adwuma yɛsɛ sanso yɛ adwuma osunsum ɛyɛ adwuma osunsum sunsum de ne te sɛ no na ya na manfo hia no mo yes ɛno na ɛbɔ yɛ ho bai wagahye haban yɛ twiro ni padin guso ne abukam na ba no kra ɛso no popo no ɛso ababi kukuru bi wɔ so sɛ ɛno sɛ ebia opɛ bibia afro bi hɔ ana ebia opɛ sɛ wale ɔbaa bi abusafo we ye secret yo we ye secret opɛ sɛ wale ɔbaa bi ɔbaa no oska ɔdɔ no pa ɔno nso no na just for guess ɔnyɛ for guess It is Akwaaba Vibe, your daily dose of positive energy. Adana ase hono o tiki break kakra. Manfo tie na almost re. Mani ajipa. Okay. Manfo send message sisi. Na opa no. Oba no so mpa. Onso oba be bi opa so oba mpa no. Oba bi so pe be ma bi be no so mpa no. Sanity. Enti we dey boko asumdwe mu a. Kope wagahye haban na ba no esu popo no kese no. Pe baako. Oti afa wonsa bomu ntokro. Chiro nipa ni din guso. Fashe wagahye haban. O chiro go paper so anasa haban ni bi. Chiro go paper so. Okay. Chiro go haban so. Okay. Na wapa homa ye de botire no. Na wo de akyekyere. Wo kyekyere nyina na wo kan de ope. Wo kyekyere nyina na wo kan de ope. Mabo. Wow. Enti wo kyekyere nyina na wo kan de ope guso sa kosisi obe kyekyere wie. Opese odo no. Fa enka no fashion fridge. Etna ba. Esa boys ni be ye pa.
Fangaise free. Debi hono otoro. Debi doctor otoro. Yeah, I'm not as ever. Me man in chere. Doctor, Fadnia to aso. Hono en trebium. On the so quatino de manage GVS and your bed. Obiazu bisa we ka chere do. As a boy, no, almost the bay yard, dear papa. Sir, open bibi nso afro bi ho wa brochi. I know dear, yeah. E wa brochi ra. Na ne pan no ni tru mo din. Okay. Afema. Eno so tro ne din gu na haban no so. Okay. Fa ade pe edua bi. Tia kitwe bi na de fa tro ne din no. Enfa penem tro. Okay. Fa bibi tro ne din gu na haban no so. Bibi said dem bidie ne. Da bi edua kitwe bi. O tro a obetro ne din na good afa. Onu nipa na ohia de afri no ho no ahaban no hwe ba bia wote ye no anu na ekire no ma nkire wo so ekire wo so atro wudin fagu eye benkum so wo na wo ye negative no nipa na ye positive ona ohia de afri no ho enti tro onu ni din no fagu eye positive no ye ohia de afri no ho no na so tro wudin gu benkum so e wa haban no so na kan bom o kan bom a o tro wi a bonidin na bodin prenson na kan bom wi a eno so pe ahomatuntum ne bi banya ahomatuntum na onya enwere fita foresta n bi a betum di aye wo de chichire ho a na wo de akoto adase we de we yet modern for no ne de aye ensium ana janai mu enu no ode beba watalla niema wo wi ase doctor yemre no enemre no akwati ame enti ba bi a wo kire si ye no wo ene ye ntumi mie phone lines no fa wa homa ne tudwa na ne opese obisa o ensembisa bia fa ne wa kire no o se doso em se wa nwie ne o se obisa asem bia no ba de betumi ati akosi wi ase ba mesra o se so bi bisa ne ye de ye guess ne boys ne dia ka tro mo so mo mra me ho that's it go bi edru ye no de koye pe anka boys ye nya edru asem no boys no so ai wa do why wa de zutie my shit enti doctor number ne say me patcho me phone number ne 0243 doctor Brako number 0243 06 4090 and 0599 41 93 21 0599 41 93 and 21 me pam mpompo dro na wo kire ye no se bia mpompa bubo bi na won ti ase ya frɛ no na on kire wo mu e bia na wo question bi about kakra ya me no asuan because ba bia na doctor wa ma twe na basisi ano ye fa diagro o ba speed your de buy enye fa diagro ba asa me san mo honye okwa mu nyagro wo donti ene adisuan ye pese usuan ti ene ma doctor eba doctor number ni bi na yenko me number na man fogu so fra mo ntwen yansa me sra mu bebre studio ha 0243 06 40 90 0243 06 40 90 0599 41 93 21 adwa de bia metrase ewo apieni junction abrosan kese na yesi okosudra on seni fanso a wani tua adwa da no pa bia metrase kosi anwumre bia nyame adma next week de bia the whole week ne betrase hono so on bread de bia no ba sisi de metrase en manes for no ho ba betu in life free jwa da eko nyame aduma da sinya mishra say ya fra o na chara ma de wa ba be kira de baba ko na nka o kire ne de ano o hyedodo ezi a ba mema wa kire me wa kire wansa na wa ba be ka anka boys sparking here na wa so ni phone o de record ke kire ya gay ya wa export ni o beti ane so aye for boys no abi so for my phone yes or na ya de commentary at the abroad within the Kunkroma Africa say sparking and your bush for the boy